just say, I just know so Fiapre so we own it. Because I just say so and I'm in search of so it's a to travel and say so we come in a little movie. Nasani Pano and some house and son so it's not right. The little Fiapre Republic. Africa the over 300 years. The Yasi War is in 1700. So, and who ever, Obrepong Kyem Amponsah something Obrepong prekope. Onen nanom hia o menhia esom santeman. Nana pia Obrepong Kyem Amponsah SIA. Kunini a owo Ghana say ye hwa adesua o ye kunini awa adesua mu awo Ghana. Nana ene ye hwa okrom Fiapre ene ho abakosam kakra yinim. Ene yenhwe abakwasem a yefa edom anase enipa wo Fiapre for free hefa abakwasem kire se Fiapre for etufri ene kuro yefe no jokwa awo denchramem se nyina yebebu nkompo akohwe achi a anase se beka ya yo kasa bi se intim jakare soane man aye denchira ahini no ebe Bono wo fiyase enti emra asante fo aye opemso na ositutu edi denchira sonkunim no enemu ena abusua a ne omunti pa frejokwa a omodi ade ma ne ye Fiapre no saamrenum ena omusoso etu free jokwa eba bantama shanenso omanko baby e na free ye free Fiapre prekope omode kan ko bo mu ho adwa ewo asante mem baby e na free bantama emra enipakoi anase edomin ebe pemo bantama no omuhu se omonya tumi kese bi do muhu akwasha ase efese opemsuo kro ba ko ne bantama na mankwatia mo na hwesa akura yiso na bantama beye kese bantama benyine nipa ewo bantama no bedoso na empenefo so akase otefa ko na otewade so na abo no ma so chededua so a ojebo entima sabusu ekuya ene nana Kyem Amponsah free mu no saamre no enipa odi denchirafo a anase nipa omutu free jokwa ebe pimo bantama no enipa no odi omunim no nana Kyem Amponsah ene oba panyin ya poma nana Kyem Amponsah ene oba panyin ya poma ye se ometutu so ometu akontu no so omaba bantama bejo ma home omagenwuno omahu se omosetumi kese biase ti die nti na omuntu makontu so enkope baabi enno anase omonye ahayo nti omunante ya efa eponu mu samre no omokopie baabi efre ho bamire awo tachiman bamire no awo tachiman na omoko nyina shanenso se nana Kyem Amponsah ene oba panyini ya poma omoko na omofa omakunya tuntum no edi omachi enti Fiapre ahini no enye ne ene beba fise nana Kyem Amponsah ene oba panyini ya poma ekura omakunya tuntum dada ansampo na omofri jokwa ayede ebepi mo bantama atwaso akopie mu tachima bamre abusua koya nana Kyem Amponsah ene oba panyin ya poma do mono no etna tachima bamre kakra
omotena ba America kakra no mo yese omoto control so fisa brabona ya Bono you baby a awso baby enti omoto aso bepie ene kura ye fra ho kyera so bensunyane wo onim sunyane bia no wonim sa kyera ne sunyane mo ntwe na kyera afo so agi wo mo feso fisa kyera afo no na ebi firi den kyera ahininim ene bepie ho enti na koyese omunuanom a omunumu ebonton anase omunumu to kesa ebeyeye enti kyera ho no na Kyem Amponsah ene oba panyini ya poma etna ho kakra enti kyera ho no ena nana antepem so na ekyekere odomase kuro ono na abone sesen anase wakyekere kura a ene eye sunyane domase ti nana antepem no oyahani oka hayo oko hayo Rebecca se hunter anase way gadra enti that could be oyese oko hayo na hayo no no ko hu se oba bi a yefe na oba panyini no ya poma no ewo kyera asase so na nantepim ene beje oba panyini ya poma ho prekope fisa na ne ho twa enti nantepim ene oba panyini ya poma eto kese me kan asante kasa o na yiwasum de ko wiya ene se nantepim a oye odomasura ene nana ya poma abeware enti nantepim esre se beya nana Kyem Amponsah one ne dom kakra omo wo kyera no omo ntumbra sunyane domase ombe pie mo sunyane domase no nana Kyem Amponsah eno motena feso efese na waware omodehye a oye oba panyini ya poma enti nana antepim eye domase hene sa amre no eye se nana Kyem Amponsah entina briaya ewo sunyane SD echi hono so wohwe baby a Bono regional minister fie wona saa chire hono saa sas na da hono ena nantepim edema Fiapre fo ise omontina ho no musoso emobra ne bi saa biaye a ewo sunyane SD asore no echi hono anase Bono regional minister fie na echi hono ekono na eye bepo so wa nim sunyane biara onim se saa biaye no eye abo ene bepo enti saa time no nana Kyem Amponsah ene nabusua no anase one ne dom no a omo firi kyera ebe pie mo domase no ya che omo asase de enso so osi dan wo so enye sentra fi se wodi asobofo mo na akosi buo so nti yesa wo ya de papa bi se bi edan anasa patakora na enye nti hona kasa bi a efe ne se esi apre no efriba fi se wodi bibi ewo foma na akosi bibi so nti akankasa no se esi apre ena me no kasa nyina baby efro esi apre no edaso wo ho a okwa sunyanfo beka ho bakwasa ma kire se enam saa de ne so nti se odo wo ho anyeyi wodi ade ehye wo foma abo na abo hu wo yesa wo tutu amana asi adan a enyeyi saa mre no enti no o se esi apre fi se utututu a onko biem esi apre saa kasa na on efriba denja dishe ya omuko pie mo tachima ba mre ebe pie mo kyera yesuso omo ye kuafo na nantepim amama asase a odo so enye usidan wo so enye uba pata wo so enye eno omo ye se omotoa so akomanim kakra bi eye omotifi ho because the northern part of baby and nantepim kyere wo mu no
nti ɛhɔ no mo kɔɛ no mo hu sɛ ɛhɔ no yɛ ɛhɔ deɛ odua deɛ a ɛyɛ wode bibi ɛbɔ fam sɛ bi a wosi dan anaasɛ wobɔ apata anaasɛ wobɔ sese a ɛyɛ prɛko pɛ ɛhɔ ɛna nipa yi anaasɛ Nana Kyem Amponsah ɛne ne dɔm ɛbɔ ɔmo ho adwaa na na dua bi si hɔ nti saa dua no ase no ɛna ɔmo kɔtena aseɛ nti dua no yɛfɛ no Tweneboa nti edua Tweneboa ase ɛna ɔmo kɔtena akane hyɛne nso ma me sɛ mmerɛ a na mowɔ asase a nanante pem de mu ɔmo so a na otumfuo ma nyɛ ye wode adeɛ hyɛ hɔ a na akwasi buo so no ɔmo ka kasa bi sɛ Fiapre nti mmerɛ a ɔmo to free saa Fiapre hɔ no anaasɛ asase a nanante pem de ma ɔmo no ɔmo kɔ ɔmo anim kɔtena Tweneboa n'ase no ɛhɔ de na ɔdɔ ɛyɛ nti ɛnam sɛ na ɔmo ne ɔdɔm asefoɔ no ɛntɛm go ɔmo bɛyɛ abusua baako nti no ɔmo hyia ɔmo ho ɔmo sɛ efie deɛ Fiapre o efie deɛ Fiapre o kasa ahorofa soɔ ɛne ne ntɛm no ɛna bɛyɛ Fiapre nti ekuro no din a na ɛfɛ ne Fiapre no ne nyane sɛ ɔmo afiri baabi a na ɔmo dɔ anaasɛ ɔmo de adeɛ bɔ fam na Fiapre no sɛdeɛ obiara so etu kwan a anaasɛ ɔpɛ baabi tena anaasɛ ɔbɔ ne ho adwaa a adeɛ baako a wobɛhwehwɛ akyire kwan ɛne nsuo no ɛyɛ sutene no ɔmo nipa baako a na ɛfɛ no Ata ekohu nsuo ɛyɛ sutene bi a na ɛda hɔ nti saa nsuo no so bɛn ɔdɔm ase a na ɔmo nyinaa tumi kɔsa bi nti ɛnam sɛ Ata ɛna ekohu saa nsuo ne kane no ɔmo to saa nsuo ne din Atadeɛ a kyerɛ sɛ nsuo no yɛ atadeɛ ɛfiri sɛ Ata ɛna ekohu nsuo ne kane nti nsuo no yɛ atadeɛ ɛnɛ kasa ne ntɛm ɛne ne horofa so no saa atadeɛ no akɔrɔpte abɛyɛ atadeɛ nsuo no ama nipa bebree ɛbɔ pia baabi a Fiapre fo yi TV so na obiara hwehwɛ nsuo anaasɛ obiara pɛ nsuo na de ayɛ adeɛ nti ɔmo sisi adan ɛbɛn nsuo no ɛnam sɛ nsuo so dɔn nti na asase yɛ ɛwɔ hɔ no so odua deɛ wɔ so a ɛnyini from nti ɛma dodoɔ na bɛbɛn nsuo yɛ ɛfɛ no atadeɛ yi anaasɛ atadea ɛnɛ adehyia a ɔmo de akonnwa ɛwɔ Fiapre no yɛfrɛ ɔmo sɛ brɔfrase ɛfiri sɛ amammerɛ ne amanneɛ kyerɛ sɛ ɔmo hunu sɛ baabi a atadeɛ yi anaasɛ nsuo yi a ɔmo kɔdɔn ho yi ɛhɔ de odua adeɛ na ayɛ yie ɛnyine from naha ntom so wei deɛ yɛnya ne fuo bɔfrase pɛni o aha deɛ ha mmerɛ aha deɛ nsuo wɔ ha ade aha nwino wei deɛ anaasɛ yei deɛ bɔfrase pɛni o bɔfrase nti nnɛ adehyeɛ kan a ɔmo di adeɛ ma no yie ɛwɔ Fiapre no ɔmo yɛ bɔfrase abusua yei ɛne Fiapre abakwasɛm kakra a yɛne wo kyɛ deɛ wo so wonim no fa bɛka ho na yɛn nyinaa yɛnsua deɛ baabi a wohwɛ a ebi kaa mu no fa bɛsɔ so na yɛn nyinaa yɛnkɔ yɛnim sɛ nipa baako enti sɛ wotie abakwasɛm yi a na kɛ sɛ wontumi nsi ni pi anaa gyinaeɛ sɛ dɔma so number 1 for ɛna Fiapre show ma so fi sɛ nanante pem asase ɔde maa Fiapre no koraa no ɔma antena hɔ ɔmu tui kɔtena baabi ɛsɛ tui akɔbɔ mu ho adwa wɔ baabi a ɛna ɛma yɛfrɛ mu bɔfrase no nti sɛ Nana Kyem Amponsah ka sɛ ɔpɛ man hene to obi so ɔnte ase a na emu awuram kakra nana santema Obrepong anapia
wei ɛyɛ mpanyina atena se dwumadie ukrom ɛwɔ Ghana nko a yɛbɛka ho asɛm yɛbɛka ho abakwasɛm ama wo so wanya bi atie ɛnɛ yɛ Fiapre for deɛ ɛkyena so bɛyɛ ukrom medase